Ebusuafo ye demo ko ochimai mu enche bia na inya ntiye se enkonwasem bi ho abasem kakra hensem ene ensensem bi asi ewo ochimai mu mechiachi nkwara no mo numbire mu osagefo amwatio for panyini ya ono ena ewo achimabu akwa na no tenkonwa da wo mu nyina no enya ntiye se wo hini bi atene ho ede afri na konwa no anampanyimfo ebom ene ne som no ehwo ne ne sei enche bia ena inyane tiese Akyem Osenase akonwa aba beda honom emfie kakrani na enam so amosagefo amotofo panyini ye ne sesa na tie dia abrantie bi enhwe ehonom emfa emane brepem no na waba abesi ehene ewo honom na enche bia ena osagefo hu se de adune de ewo se wo mo hwe na akonwa no otumi kosi obi na ohwe Akyem Osenase ede ema no sans wo mo bom omo firi honom na ba be som osagefo amocho for panyini ewa Akyem akwa na himfie kase mu ne no na o hye ses wo mokọ na so bi kase wo makwan me ensi akonwa no momra na omemo no amane ampani ampani nuane ampabusua wo mo ye se wo mokọ no mo a entie hensa kan ye ene se Akyem Etwereso hene da sebre ofosu kwabi edi betu dwa se omo bia enkokoro no so se wokwa kosi ehene ewa Akyem Osenase esanse Akyem Osenase eye ono na konwa sa nkuro ni nyina be du mienu no ehwe ono na se eti so bi ye bema omra emesen na onko Akyem Osenase se wokọ akwa kosi akonwa afei nso so efi na ekọ onsom osagefo amoatia ofori panyini biem abusua yentie ensem a dasebre ofosu kwabi edi to dwa wa bra na oka na bakosem na wote ne ho ede afri na nanom abuakwa Akyem abuakwa nkonwa no ho no inkotie mra Okyenhene na anum abatra num ma ne ka se na ye kasa fie odi fie wura Odau hene se wo se wo bekọ a untumi mfa kro bia nkọ sabe wa himfie kro untumi mfa nkọ every se wasi wo hwe ali atro aye bi ahwe aye bi ahwe wadene ho Odau man hene aye bi ahwe ne sis afie onu an bottom ska eti wo kwa untumi mfa nkọ Okyenhene ka sa asem ni ya wo mo kan ye se entitua so nsase ye binom dia wo mo ko form ade amu se ye nyina ye TV okure ye nyina ye hwe bi na mu se obi me wafa bi wakasa bi waso kwoto se tikasi awi adua na kwanta na edi se mo tete se sante hene ati dwom ka kire sante mai se wono nko na wa asase wa sante a wo mo se sante hene de okosa na Okyenhene de wa nkwasa wo enti sansem kese no a sante hene tumi tina dwom keka no eya Okyenhene mama ne fa ne ho ntoto sante hene every one yes sante hene Akyem abuakwa aya Akyem abuakwa traditional council na Odau eka ho no enya asanteman yo esremuntie niye enya asanteman enti se ya na mpanifo no mo kasa ewo ofori panifia eyo mo ntwitwi break kakra efri se sa tumi no a wo pese wo de man no woni na mo na nsen Chieftaincy Act ya abefo yakofa ba aye eno omo say yen create traditional council na traditional council no yen president na do ya president no on na ya wonyire mu nsensan krata ma oman ni nyina eno Odau ye de ho abo Akyem abuakwa Akyem abuakwa traditional council ene ye som it is a ho ye wode a ene asem ba esese Okyenhene ene san ye krata eno nchese ye Okyenhene dia so na san ya ban check nchese aban sika ye odia men ka se bin chira mo yes say woni wa mamra na ayira woni mukro hene e bench ni ya na ayira wo bedam yenim ya mamre nti yen nyira abusua ne se 1934 enkrata de fia hebo biwo 1934 eye 26 February na mi fa date ni so na mo hu sa asem na ye ka no fia bia wo ye wie so kra ye de sa krata no so asa tare we hu se de bia mbanya bia be
enti wa won paper e ko 1930 da na no be 26 February 1934 ana ye Odau hene obia kese wani adanse man hene abna foli omko twe manso na womo twe manso no ana Odau hene difo sa be Odau hene Osenase ana nye nim setete ko twe manso na difo a ye ton wajapade enti ye kan na yebu a Odau hene fo ana Supreme Court Timunti asem we Supreme Court of the Gold Coast Colony that are the at Boston no nti sa be na e Gold Coast Colony Supreme Court e share say Odau hene ne nya pade a wo no yenton na yakase yenton wo yapade a ye wo krata bi na friend 5 ano kane wo ya bone ya be fam mo da ho ye de fam mo da ho be na asmato wo ye den ye do da no be ko ya 5 Odau hene enya pade na muntie se de krata na sia muntie ha wase I mean kind of brofo if they brofo na machirem in the Supreme Court notice na dia ba no wase all the parcel or property, the parcel of land, the property of the stool of Obinakese. The defendant responded lying on the southern coast of the River Prague. Small that I say. Ajapadi a yeba be kubo so nyina e Obinakese na konya no wote so no e na omo na e ne dia. Nseme ya yeba bo so na tikatafo ntie was said, including in the land about to be sold. The village of Etwereso, Etwereso and ADUMASA, together with all cocoa trees, crops, plantain, and other farms, any other plantation or agricultural crop whatsoever situate upon it. I mean, Chilemuye was saying, Etwereso, Etwereso, enti say ye nyina ye di tum so Odau hene kotwe ne manso en no di ne fo en na ye ton na japade ye se Etwereso Adubiase en Odumase en esu kokoo ne die ndie nyina ka ho a efi 1934 besi ne anya bia yakuntokwa bia ye nimu ana Odau hene ni oche hene akokko ama oche hene agye ne nsase ana ya ton ye nsase na ma no bra ye nhuo ana yemi say Etwereso so gadu bia no akoto no nka ngire na se nye sadia e ba ne sen e no chi hintumi kase na nsase na e wo twere so no monkofa e de na ye wasase enie fili gadochi krata ni nie enti kwaben e na wo fa so akase e twere so asase e yo chehene dia na ntumi mfa nko Odumase asase Adubiase asase obra krata da ho no 1934 na ye dia who are there 1934 by 2024 na yodia assassin so era esramo o won sembika amon ma ha ni nkuro doso ni assassin so o ma ni nka na mram ye de kakra na o mo se wo de totopo ayi o de on fa ya de ma ni mfa nkoye kwe ni nkuro 12 ani ye nkuro 50 no de 58 ne de ma ne mfa ne hwani ma ho ofofo pama abusia ebrebe a ya kan nyina epumasi bre na ye bo won ne ofori efie panifia nante almost 300 years se ne ya sidani ya yate yesi wachehin obu ne ntam kese so ato chima ntam se wachehin atontam a yen ne nante a enye if ono a wachima ntam na mu no enye na de papa bia yen ye yonkofa 250 years na efa na ho nti no ye no ese na ni mu asem atontam yesi odawuman efiri nne eko
Akyem Abuakwa Traditional Council. Ye wafiri. So apamu ya so yakọ efiri na ekọ ebusua ne sienie Odau man hene won so mo biabio Odau man hene na bodini ene odene ho Odau man hene nkuro nyina fofu ya maka ho asemu ene mu nketwa abuadi no ma 1 and 2 wawase ayebo afo 1 and 2 yakase yekan ade ebeche sa nkuro we nyina Odau hene nkuro emo obi ama ho oni ya be kontokwa gudu bia ya mpentapa Odau hene nsase a wo nyina Odau hene dia yesere omo nsase dọọso na mo mfo mo nsa metu edi mu na mo nani David ana na yiri bebre asti obi dia ba akọ no ana na nisa no ane no court anu odi asem in fact no prison kura wa kan wa asem yodo be kwa hiem no ye returns ama district commissioner sankra tani nyina e wo ho ya wo ye court dawo na traditional council ene esi ye ba koye bi ahe ene ye ko ye ahe ba bi adi akosie enti afi na ekro ofo super ma busua ehye Odau hene se won tena dwom no oni ni court ako Odau hene nko a na wo sutumi so obeka se wo de wasam koche bi na okoka wontumi ma ha emfa ma memfo so wa enye yeda Akyem Abuakwa Traditional Council womo court no womo tumi enuru ha ano no ye friend jurisdiction ntumi nkoka wasam otogo na wonfa ma Ghana se ye election ma na yesra ban se womo akofa mna ya ba ya eye traditional council se ya Akyem Abuakwa fo apam ye ya yenso ya so mu no yesra ban so mo hwe yanim enhwe ya bakosem ehu se court na ye bida traditional council ne wo bi Odau ne ye mind da a ne ye wa ban certificate ayeya ne ye de maaye se nya hwe ene Odau hene betnas ene o che hene betnas ene ne ebi akwakosi ba bia bi asi yesra ban se ye krata no a yenya ye de bra ban no ye ba we pepa ho yesre no onfa ya de nsa amaye sansem bebrebe ya wo ma resa ahema no a ene magina ha kan enye o mo nko a na fa adwen no wo mo ne ya asefo nyina fa adwen eye Odau abakanfo hase firi ho e wa abakanfo de wadi krofo Odau man hene ja asefo a me afo se fifa me ka ho bie wo ni o nyina na ka bo mu e fa adwen no eye wo ma dwen nti nye busua baako na hwa a bia representative wa ha no akanfo representative adikofo representative ayma representative nema busua pani obia omu nyina na aka omu ho abom na omu resa akase efiri na ekro Akyem man no eye 9 ye wa Akyem Abuakwa Akyem Bosome Akyem Kotoku ana Akyem Odau ni akro Akyem Odau ya ti ya ho ye oman enti asema ye kan se obi a bisa wo se Akyemfo no ye senya se ye 9 ya wa Akyem Abuakwa Akyem Bosome Akyem Kotoku ana Akyem Odau abusia abakanfo adikrofo adehye ni nyina asem a wo mo kan se
nyame nhyira ɔman Ghana na ɛnkɔ daadaa nyinaa ɛne sɛ nyame nhyira ɔde ne ho Odau hene ayɛ bi ahwɛ ɔkɔ so kɔdi na n'ahenni ɛnkɔ so daadaa nyinaa enti sei ɛna ɔde ne nsɛm no ɛto dwa ɔka bebree yɛ a wɔkyerɛ sɛ ɛno koraa no ɛyɛ ayɔnkoyɛ bi na ɛbaeɛ ne nam so ɛma ɔmo de ɔmo ho kɔbɔɔ Akyem akɔ ananom atena nkonnwa no ɔmo ankasa deɛ ɔmo ɛnhyɛ Akyem akɔ ananom atena nkonnwa no ase a ɔde nsɛm no ɛto dwa na wɔkyerɛ sɛ nkuro bɛyɛ 12 na sɛ nkuro atwa Odau ho ahyia nyinaa no ɛyɛ wɔno ɛna saa nkuro no ɛhyɛ n'ase nti wɔyi nkuro no nyinaa ɛde afiri ɔsaagyefoɔ amoatefo panyini ɛnan so na ɔno ahwɛ saa nkuro no nyinaa na tete abakɔsɛ mu no ɛyɛ ayɔnkoyɛ ɛna nam so ɔde ne ho ɛkɔbɔɔ ɔsaagyefoɔ amoatefo panyini ɛne ananom atena nkonnwa wɔn mu bom ɛhwɛ Akyem akɔ ne no ɛna aka ho bi ama ananom atena nkonnwa wɔn ho Akyem akɔ ya Akyeamehene ya ɔno ɛna ɛhɔ ɔno ɛwɔ nananom ya wɔn ɛhwɛ Akyem akɔ so titiru ya ɔsaagyefoɔ amoatefo panyini daano no ɔno nso so wɔn nyinaa bodwa na wɔn aka nkyɛkyɛ sɛ daasebere no ɛda ne so no ɛyɛ ɔsaagyefoɔ amoatefo panyini fie nanni yɛ obedi akonnwa no ɛna wɔn de saa title na nasa bodin no ɛde ɛto ne so nti fi ne kɔ wɔn mu agu nsa asenananom ɛsɛ ɔhene no efi ne kɔ wɔn ka wɔn ho biem nti wɔn yɛ bibia wɔn ntumi mfa ne nka wɔn na ne title daasebere no so no wɔn mu agu nsa ɛde ayi afiri ne so yɛn ti ebra Akyem egu nsa ɛsi bibi ɛkyɛ nananom no Onya nkrumpon twedi ampa asase yensa ho. Bremu abrensa. Abruado ku ahusani o. Apia ni ko fra mo ade nu o. Kuntun krunko di ahin kan ode ni. No furi ato di kan. Otoso mienu, otoso miensa. Osaajufo kuntun krunko di ni. Asrafo nsa manfo mbegin sanu e. Eduana ayoko ye frɛ mu a ne ye frɛ baako a ne ya frɛ mu nyina ane sɛn ene ne da fiada yi ɔkyemai akoye kuntunkuni ne kɔpni ɔkyemai si mu akyɛ ye mpani nanti kodrui ye baa ya na edom taataa edom so edom tuma bɛbɔ ya de ano ebebo ya sese e de afra e be se ye wuro saagefo anase e ma ni ti aso prensa enya be nipa fia be ya Akyemfo etire no ene ye wuro saagefo amotiefo pani na ka bibi ba ya de mampani ni atoto ni ade yi ato ayie na nkabo mu e wo ho no ye nyina di akire ye gya ha amane ene ye bomo no hye na anu ada Odau Etwereso atata kan no firi santimam odimirika esan se Okyeman yaje ahoho nti yaje no ye man ba bi tran efi Etwereso hi odi kan ye Etwereso hi abro kwa abreso eba besi ofosu kwa bia na anu iwanya ne ba bi ko ya trase yie papa Osumpo mo de sum ye nti ye ro saagefo amotiefo pani Okyenhene obobo nkroma no sa wo mo sumpo mo asom Odau Etwereso nti se nkro mo hwa so adidi mu eno fosu kwa bi kwa akura empanifo se ade ebu a ye bobu puma mu ya fra Etwereso man pani aduana busu ho ho samofo de hye mre na ama ne ye se fata no ye nyoma no no fosu kwa bi akura okoi omra no mehwekire aduana de hye ampopo mu ti omo de ode hye bae e ma ama ne ye se e fata no Akyem ye yoma no age ne tom so Odau he Etwereso he so nko no nko hwe Etwereso tumi na ha no obeje nu o wan kwaje ne ba bia na nhwai mu no oso mfenso ta na nu onya na sananse onya gire mu abre onkwa suatifi nkohon no abanafo abebisa se den na eye sei da se bre aye bia he na se mo ogina di wuro saagefo ani e kan no afedi den ne ba che gyamase a ama ntumpan ana e ba ya abegina ani mu o na ko ba se abusua ba ko e ka ho oben kwa asefo
sɛ dabi akora abusua mo de ade bi akyɛ enti adu yɛ so tia so yɛ foro ɔsaagefo ni nyansa mu ni mpani sɛ dabi momma ofosu kwabi ni nua pani ni nua kuma daase bra yɛ bi ahwenkɔ na mmom esan sɛ enkura me de ma mo no ɛyɛ ɔtra so ne Osenase ti so Osenase tɔ a na mo nso mo akɔfa adidi mu ɛna Osenase ɛbɛda hɔ afei deɛ nkɔte a ɔtra so hin sɛ dabi deɛ akyame asiase deɛ akyame yɛ wɔ ha no ɔmpere so na ne ɔbɛyɛ biribi ɛwɔ hɔ ɔbɛkeka nsɛm wɔ akyire ɔsaagefo de man ɔsi na ɔsi ɛwɔ he daase brɛ kwaben nifa na atafo no mo nkɔ na mo ni mo nua no kɔtena ase na mo kasa dɛm na abotɔyɛ mo mmra na ɔkyeman kɔ n'anim mpani kosia no ɛpem so bia antentam esan so ɔsaagefo na koma panti ɔsi mpani mo mia kwatwen yɛ mu ɔkyeman kosia state council yɛtoato adwen ɛno akyi yɛn kɔte a daase brɛ ayɛ bi ahwɛ watena ase afrɛ nananom a ɛwɔ ne pɛsoa so atwa ahyia ato ayampea asua ɔko ɛwɔ kyeman so ɔkyeman so deɛ ɛso enti sɛ wo onipa bibrɛ biara a wobɛyɛ wadwen so obɛsua ɔko wɔ kyeman so deɛ na wakɔfa som ama nananom si ada wukuada yɛfrɛ no wama ɔhyɛ sɛ nnɛ ɔbɛba ɛna nso yɛ baayɛ a ɔse ne dɔkota ama no adie bi a ɛwɔ hɔ sɛ abosom na ɔtwemienu ansa no atumi aba ɔkyeman se yɛntra se ntwɛn no so atu ne nan apemfo nkonnwa ɛnka no a nananom de sika wi ahwedi a ɛnka nnɛ nka deɛ asi nkanya asɛm papa ɛna nananom ahyia asɛm a yɛse yɛmfa mmra aboasa so ne yɛmmɛbɔ nananom amanneɛ ne sɛ daase bra yɛ bi ahwɛ ofosu kwabi wayɛ nneɛma ho nsɛm ati ɔkyeman wɔsua ɔko ɔkyeman so enti ɛnnɛ yɛwura ɔsaagefo ma ɔtwofo pani a ɔde tumi hyɛ ne nsa ɛne ɔkyeman se daase brɛ na ɛda ne din nso so ɔyɛ daase brɛ no ɔno ɔkye he na ɛde maa no ɛna nananom so taa akyire ɛnɛ wagye firi ne nsɛm prɛko pɛ ɔnyɛ daase brɛ biom afei so ɛnneɛma ɔyeyɛ ɛka sɛ ɔkeka yɛ kɔ wiase ma nyinaa no ɔse kyɛ bi deɛ yɛfrɛ no na a ɔmma yɛfrɛ no kyerɛ nso so a ɔmma na kyerɛ sɛ ɔno ankasa na ɔka asɛm akyerɛ ne ho enti yɛwura sɛ yɛmmɔ nananom amanneɛ sɛ nnɛ ɔte hɔ yi sɛ daase brɛ ofosu kwabi sɛ kyɛ bi ade yɛ hɔ biribiara ɔma deɛ a oni obi a ɔtwerɛ so ɔsoma no enti ɛnɛ yɛ ɔtwerɛ so no ɔpɔ bi asoma no a obi anu a ɔsoma no nti nananom yɛnka nkyerɛ mo ebi ewu ɛnu akyia ne 19 kwa brotire ɔno agya ne tumi so a wɔamo akyia me ama ne ofie ha akyia me sɛ ɔni saa tumi no sɛ ɔba pɔnti ne twafo he sɛ ɔnkɔ no nkɔhɛ kyia ekuro no so enti ɛne agyina ha yi ɔde kyia kuro no ahyɛ ne hema ɛne n'abusua pani ɛnsa ɛno akyi no ɔkyerɛ so daase brɛ ne yɛagye ne daase brɛ firi nsɛm ɔne tumi nnɛ ɛne tumi kyina sɛ ɔda nkuro a wɔ hɔ no ɔbɛhye ne bo sɛ ɔbɛfrɛ ɔhen bi sɛ ɔne ne yɛ meeting bi ɔne no aka biribi na mmom ahemfo wɔ hɔ no biribi kyerɛ mo so a ɛyɛ fidua mu na ɛsɛ ɔmbɛbɔ mpo amanneɛ anaasɛ benkum na ɔsi no hɔ no ɔbɛkɔma asɛm akyerɛ no enti ɛne yɛgyina ha daase brɛ ofosu akwabi ayɛ bi ahwɛ a kaa no ɔtwerɛ so so mpa nti yɛwura hwɛ so bɔɔ na saa bɔdi no ɔnyɛ daase brɛ biom yɛka sɛ nso ɔtwerɛ so akyerɛ me ne safohin bi a wɔ hɔ a yɛsoma a yɛbɛfrɛ no nti abusua a mode ne bae no monkɔtena aseɛ na motu me ho fo na asɛm papa bi wɔ hɔ a mommɛka nkyerɛ ɔkyeman nananom moada amadeɛ asi yɛnsrɛ mu o momma bi nsi biom sɛ ɔkyeman no yɛnyina awua ne ɔsaagefoɔ mpuntuo ne yɛwura hɔ pɛ nti obi a ɔbɛyɛ ne ho agyinamu abire akɔ asutwa sutwi akɔhoro no abɛka biribi a hɔ deɛ nanam saa nipa no monsakra n'adwen yɛgyina ha yi aba yi yɛfa hwɛ nyɛ sodeɛ sɛ obia ne hu a ɔso sen ɔkyeman ɛna obia nso ne hu a ɔbɛtumi abɔ ɔkyeman mu tokuro na akɔkwa deɛ ɔyɛe no ɛnnɛ ho nsusuansoɔ ɛna ɛnnɛ yɛabɛbɔ nananom amanneɛ mom yɛn nyinaa gyina ha yɛnkwa so owo mom yɛ ahoɔden ɔsenaseman nkwa so nananom atwa hyia nkwa so onipa bɔnfoɔ odutuni agyinamu abire anom ayɛ amo a ɔsɛ ɔkɔ atifi akɔ ho no aba n'afoɔ abɛbisa sɛ yɛdɛ ne nso ehu deɛ so nipa no bakɔ ka n'ano odidi gya so na sɛ ɔyɛ teasefoɔ deɛ nananom
friend him sin asem. Ochima kwaso. Only Gasa, Bob Yako. Nananum ye bopua. Ni bopu se you rosaji from which you fu penny. Then punto abem ni na bontoa edinachi. Onipa bonu for you on pay we. Na there be a car no ko. Obebo chimo emu to krodia. Nananum mon friend we akete. We ebusuafo anu achi na nkrotoa be se edumienu ne achi no a nanka ono hwe se ye ne dia na twerɛ so hene no kasa ye ne dia no sa nkro no so di mirika no mo se buo ewu na gei yewra yesrew o ma ye press conference o mo so kyerɛ se twerɛ so hene se won som osagefo amotofo panyini bi mu a wo mu nkro na hyehyɛ ase no bi so ato mo ho aba se o mo nsom twerɛ so hene ne ensom ne kyena na wo mo nhye no so ase enti se waba beka se omu nyina ne no na ebom asomo a wose wosere osajefa motofo panyini se omu nim ho bi enti de waka anade enam social media so nyina no wo mu nkonwasofo no ana se nkronkro na hyehyɛ ase no omu so omu nim ho hwe omu so akasa e de akyewpa am osajefa motofo panyini se wonye wonum biem esanse wono ena titine ebesi ne nyina omu nim se wo mo esom no yentie de nananom so e de tuja Wachiche nkuro no di ama mpanimfo da asembrefo a yehyehyɛ ɔmase enti na ne yɛso nkɔdɛm yɛsan de ne nyinaa bɛso yɛwura ɔsagefo no atia wa nti ɛnɛ sɛ ntutue bi ba na akɔyɛ ahwete a yɛni baabi a yɛkɔ agye ɔkyeman wura nti meka ne pɛn sɛ me ne me man ne me mpanimfo nyinaa baabi a yɛwura ɔkyeman nyina ɔne yɛhwɛ
na adeɛ na ayɛ no nya pepa hu ma besan no wokɔ aba mu a na se kyerɛ wɔ hɔ woba yamanneɛ ne amammerɛ mu a na se kyerɛ wɔ hɔ tintin ne ne tiatia mu ne sɛ efiri nnɛ sɛ mu pie firi saa dan mu esi abɔnten Odau frɛ mu a adeɛ na besi ADUMASA enti no sɛ yɛhu sɛ mu binom asɛ yɛafrɛ mu asɛ mu nenam ntuase asɛ sum ase yɛkɔhyia no yɛbaa ɔkyema sɛ deɛ asi ahyia yi yɛbɛsɛ nhyia wɔ so ADUMASA we abusua entina sei na amanebɔ no esi akoduru nti hu sɛ na nsen osaje fa moto for panyin da social media no so na wo hu sa akyame bi so kasa na press conference bi ni dedede bi a nkofo ahya se posti Okyenhene pa ni nyina eye se ohene ba akọ wo hye na se suan de ma no no nkura eye Okyeman hene dia no wo se oklimi ni nyina nei onkonkosum ni biemu a yaje ne title de free ni saba se ade wo se wonkosum biemu na empo o se ka se wo ba Asante mantemu Kumase kwempo a omo anka se ono no nkuro ni bi ewo Kumase a eno so ye ne de nkuro mienu na obo odin a wo kye se eye ne de nti abusua na ahensem ne de eguso a ehuru so ba bia anwoye nti obi a otuma ko soan ache no mfie bebre ni ompo ba mfie nan ni no enne de o se enya de a o hye na se kye sa yonkoye ena kofa ba ye na oba bepie Asante a anase ye de yi mu a se de esi etie no Osantenhene ne kon eje nsase mpempem ede bo ne bo ena wo klemi ya na so okunim no odi nkunim no ena ofa sansase nyina ebo ne bo nenso so wo kyese wo Okyeman hene de enye kon mu no okoje nsase de bo ne bo te fa kon ena oklemi ye enti obi abetumi atene ho akobra bi opebie enti ono so ebra so se ontumi ene Okyeman ensum bi mu a ono so ate ne ho enti na busua amani asisi a eda apono so no wate ne ho nti sia de Akyem Etwereso hene da sebrofo su kwa bidie onka Akyem abu akwa anamate nkonya ho ebiem abusua aha ADUMASA TV yebedi akire de beba bibia so no fi se hu so maguso a omoye press conferences ni ade a se bibia beto yie no ono ni ade nyina ye hwehwe so okwa osagefo se wonko tan baby no so enhwe nkutu ahodo a aka ADUMASA TV medin de atesem hene kwaku yemamomo ene hwa enyado yakramo